me de enkomo aye ba bedie no e fa no fo ho etira me de no fusuo ye ho mfanto ho no bosofo ni ai se be ma de be ma ntwa no fo ana ukunu de watwa no fo ukunu atwa no fo bo be ma twa no fo a onyamfie mienu anu atwa se onyanya 15 to 18 e kwa no asa ahase anom bio aha nti wonoma eye 2 years no akọ leave 15 to 18 no asa ahase ne wobenoma kopim da nyankopon befrew ede na wo wonim se ehwehwemu am ye hu se nofo enuane nuro ye wo wiase mu nyina ebi wo nofusuom vitamin bia ni wiase mu abi ni nofusuom nti eno de eye very very good nti o to you no motai be ntina de no nofo no wanyire do say motai be nofo ne de one se obi akoma ehana pe wodwan kine ubedika pe eye ewo papa ni bi ukoto a hu se eye papa me de hu se eye papa eye pam yewe manvera je odwan kine bi na we na wo we a de obohu bia ka kire ahwefo we ni ye na odwan kine nye poison eye duro pa ye ai nti nwan na we ana aha de aka no woto mami ntibi nsa anwe na we obi a de ba wa outside ai me enwe na ahaban ye dure ye nyama enwane mponche nko anwe ye bewe anya yaresa ne bi ka hira asem to mo a mutie suro wiase nyina ma brabo so agya no ma munye nhira mo so a mo betwa ye dala ne nkrofo agya no ma munye nhira be si de obesususu ye bone afa mo afi 2025 se kwasi ka da ye boso mampa hye no 2025 akonfo akromfo mo Ghana wan kunkura no na nya 200 mu za konfo abodam da mu bi da ho konfo kromfo abodam Yodi avra wona me chichine were ni esu mai Adafo ama wira akwa basriwiase ena wedego so a ohia basisum sem amamre amane ani ahintasem a sriwiase ena efa edebra na ehanhan so na ene nananom ena enam na bible no kra kyerese nyankopon se yendi eduaba no na yemfa ne hanhan no ensa yare ehanhan bi wo ho a enya effect ewe nipa so ebi wo ho nso a enya effect etimi bo nipa eni ade na enne ye ne bosomfo kwa me eba bedidi nkomo bebre e de afa enhan ho na ene o se yare opese wo kire pan ho aduro eye akoma yare mesra o se obeka me ho na ye ma na akwa aba na afi yetumedi yenkomo twetwe no e de ahyehye so kibrura opportunity se agya mutumi nti ye ho odin e de nyankopon na agya ase o adofo bia be che o ma cha ayo we de madam for Emmanuel Ajimai aha o Germany wona mechia no na machia bosomfo ko finti IGP ba ko pe kibrura oda ma mechia wo ono ko che obi nya asem o okoche obi nya asem asem de me blasting no na mechiri nti utimi che obi na ko nya asem o oh David eda mesachia mi krum charamofo enyina ye pro district miche ubia ya free pro district especially chiramo miche ubia yo nti edrora we de ahaban bi wo ho ene meda ho na besi mitri na se debi betwipiri wan se me bisa wo yesi ahaban bi efa ne entome menim se ye to ne yeduo se debi because yesi entome because abede menim se ehu yanse nyankopon we ya na nu afifi na aba ye ka entoma e ahaban ben dwumadi ebe kwa ne di yo entome ye ka entoma de ye be kama enipa nyina hunu ye de tohye ebia mafuo ni ana masasi nie wo so asasi nie ne ye bohye a entome no ene ye disisi ehye no so na ebia daachi bia sie ni ho a ye ma ana ye nananom no mo hu se me na nasumasi ye ene wo so na nasumasi omuhye ni nie ena ntome no nso eyedua bi a eche wo asase super enyini che hu entoma ne kase te se mensa hasi a na ye se wanyini pa obro 30 years yes e wa ha ba bi wo ye friend nyame bewu ansa na mewu nyame ngunu mawu no so wo ho eno ne ntome de na eche pa o ntome che yo si nyame bewu ansa na wo ye kan sa bat ntome che pa ntome che okay juma de be na ntome ye ba physical and spiritual na yo physical de
de ntome ye de tohye aha because entimi nye dua kese ma wonya enwunu entnase yesa enti ehye na physically no ye de to ene ekono spiritually a se de ye de tohye no wo ba ne sunsun mu nso a yetimi de to enipa ni nipa ehye me say ya wawu ni dumu ya na there be me say o ba be ware me ba na me mpene so a metimi de ntome atete mu ntem ntome na de bibia ka ho me de bibia ka ho me de beto mu ntem kura wontimi me oba no ho bi oba no nso ma wo ho bio aha enti ntome ye de tohye ewo anisuo ena sunsum mu nso hwe ye wo asem bi wo ho a utimi so obi ayade ya yese saboni ya nipa ya die ye bejeli no okwa wo mabio enso botia na chese asem no akoda din ye de ntome eye eto asem no anase court case no ye de tohye ye be frɛ kra de oye victim no kra wonko on si court dem ho kra ni nyina ye ntome adwuma na chese ntome no on de oni asem o baabi a o de ne to won de baabi a se ye de ne tohye etu ono ne no dwuma wo dia ye se obetete bibi ni bibi ntem aha na omoban entome eboban entome timi boban efa baabi because entome kura no etibi de enema bi keka ho ekire bosum bi aha but eno de enye no ntini e wa ha aha nti ehwe de entome ye de ye ewo sunsum mu ya eye aduru yetimi di ni hini no nso eye aduro ye wo yade bi a ye frɛ no enseye bi no mu ka no oseye entome no ni hini na wonya de denkruma de ya na fifiri ball aso no na haba te se ball frɛ no aha ya no na family planning eno wi na ba no wo bo na ba no na wo mene ba kwa na mienu a wo ye oba eno eye family planning a eno de eye natural ba ku bia ye wan wa ku bia ko patent dia na chese ene na chese wo wiase mu ebi so a ebra uhia wo na wakonya boga bi ana wanya be ma ho fedua te se bosomfo ko finti no ya obeye wo ho ade na afia wo ne mai ho na wo behu se wadi nkwase asem ense na basa yentime ni wo ubeda ne egu ade no wakwa so wa wodie num se wa wodie no gisa afe ana mfie mienu ansa no wagye mu onye mu a wadane aposo eti wonya saa de nkruma no na ba no na wo na wonya entome no ni hini ana nase no na wutwitwa ne nketenkete ka entome no ho na wudi gukukuo mu ana se dase mu ana se bibi mu na wo hye a wo yam opa wo de adwenwo ebefra openso wo de nkuto befra na wo de asra oseye ni mu so wo ye ne saa acha na wotwe na wotwe mienu wo de adanse ebeba entome no de entome ne ade de nku aha enti ntome de na edie no no dwuma a wodi no no damla de ehie etu ebia mfanse sunsun bi na ebia nipa ntamu no ene se abosom akonfo nso ntumi nyuzi ntome wo mu fi akonfo yusu ntome ne se be ene de ehie betu omoni omabo dabi emfa hye nto se ewo de enti a okotwaaye ene botaye a anasa ade kora wo de ba beye enye se ukotwa ntome ne ba fia ne de entoto ana se ehie abetu no obi ntem eye kasa eti adan kora ubisa me question bi se wuni ani ana wuni sunsum ani a utibiti adro na mka se dabi because haban ye sunsum aha nti die enti awokote no no ena wo te no nso a ewa asem a wo ka kire no ansa no wate nti ye hwe ntome ne se bia meto wo me hoye mbasabasa se meda me hu se ade bibi ni na mede ma metime de ntome adwale ana manvera yewo enema bi e de ka ho edi dware enna yewo yade bi so wo ho a aye no ho yade kora nko achi obi a wobeko a enkoda yitimi de ntome eti yade no ne nipa no entem ema no nya ne fa hodie na yade no so akoba bi ofri bae
ene na ene yembra akomayare eduro no so den tin na wo decide say wo be kira akomayare eduro yo complaints ana memfa no se be na wotwemienu nie complaints a ya nya no efa kese na ye akoma yade ena akoma no nso ye ba ye de afidie ye mfanto ho a enka akoma no se nipa ye afidie anka na akoma eni ni engine aha won se engine eho techima afidie ni breki kura untimi ntu nti saa no akoma nso eho techima ema niema bebre eha enipadua no etinne akoma yade adura ye ba be kire eye saa duri ye frɛ no odwan enkyene manvera odwan enkyene sei netie na haba no ye ntiantiantiantia nketenkete nti odwan enkyene enye poison ye pam ye we manvera je odwan enkyene bi na we na wo we a de obohu bia ka kire ahwefo we ni ye na odwan enkyene enye poison ye drupa ye ai nti nwan na wi ana Gabi, enwan pe, ntini edi ato no. So obunu ma de ede. Nti wo ye te sen. Sukawo. De nti a me ma me vera ewi bi ne se ye wo ahaban bi so wo hɔ a eno nso se ya na tie. Ni bibia te sei. Eti yes. Enti ukọ ana ubi se obi se upe odwan kyene na so wote brewa Mr. Tibi na we nemu ye frim a de da na chese odwan kyene no ena de obesade ahunu odwan kyene ne ye eso a na ba no eye nketenkete kokọ na tuntum esi so sa na odwan kyene etie anya se tenefa edua ho yes tenefa dua ho enya dua bi etimi tenefa ho na nya baabi nso a egu form kesi aha etimi bua ho bebre sa na odwan kyene na life tie okay aha na den na ye yo odwan kyene eye akomayade aduro ye de sa akomayade se obi akoma eha na sada sa akoma no eye dien pe odwan kyene mesraw ubedika pe eye ewo papapa ni bi o koto a hu se eye papa me de hu se ye papa yes de be mo hu se ewo no ye papa ye ewo no ukọ a de ye very thick no ebi o hwa ye very light enye papa de ye very thick no enne ye papa enti wonya ewo na se akotoa baako atiefo ene ahwefo mesremo muntie mi ye na de me ba be kire se be ya obi nkonko ye mistake ena se wutie na wakoma nye wo yanso a wo de tie na tworo eto ho ebia wadamfu bi wunua bi wo faase ana wo yere ana wo ba daachi bi obetimi akọ saa ehaw no mu obetimi aye na ade ama no eba saa obesave sika ewo hospital kom enne we ye free ena madamfu na America say woso ba bebie o Germany a woso bebie herbal clinic na wode suruwi asidi atoso no efiri se wo se ye sha ase ye kire nura no afa no book ene ne pen wo tworo nto so oba esuruwi ase de ode da mo ase ye obi ne herbal clinic na obetworo so suruwi ase herbal clinic ene ti so betua ye ka yo nti wonya ewo na sa akotoa baako na obeto a pe odwan kyini mede mensa besusu ade pe de memfa nse ubọ no boa ebe ne dodo be si se bia ukoti nyenya tin manu nko nanim kakra na oba fagu adrum nesi odwan kyene no memfa nse ne nua ntiantia na ewo ho ne ahaban ni nyina sini nyina fra wuwie a se wo no ebia vortic toa no emma ena wonya ya obepe ensupa ya eno nso saa toa na ne ma no obepe ensuo eno nso emma wasi amana fie no na wahwie ensuo no afra aduro na wasie no odwan kyene no na wasone so osone so a na afei wape wo silver ana wo dadesen ana ukukuo na odi asigya so no wahwie odwan kyene nsuo na wasone so no
ya eye akotoa baako no ni wahwie gu dadesen nim ana silver nim wuwie a hwie ewo no eno so efra na pe ekan boba na aboba no mesraw ma memfa esam no de baako bi abaso esam white one bi mesraw emfa no pe aboba ni bi pe de ne kese ebe se ukokromotie sei na fatum wodi tumu amaninsi so a enhuru mesraw wo ya amwani nkɔ ho anye sa ni nyina betu agugem enti mesraw se ada se kwantre bi na abenya wo se de yo na wodi num te se de ye nkatokwan a ye control ne se be ya entungu gyanum no saa na we nso no etie enti mesraw maninsi so ehura wo se ehura eye green ebehura wo se ne color no asesa ye brown pe e wo se wotue na che sa aben waka kire wo se waben mesro ahwefo wo muntie ni yi na drei ebeboa wo amoa wo a ebeboa wo nua ana wo faase nti mesro muntie ni yi wodi siso a eye green ehura na hu se atene brown pe na che se aben tuesi ho utuesi ho a ehye no ubon se eye very light se dwope na che se abeye te se ewo no temo na womfa ewo no mfransuo no ubon se aye thick saa se udisi ho a na se dwo a anopa bia obepa atre anopa obedi atre baako awia di atre baako anwumre di atre baako Manvera se wudi saa toa so be na awotwe a ana ekopim ebra saa aduru na waye no ebesa no obefre dia dance aba ye very powerful there be hwe emoa onse ya na unta hu se emoa yade ha emoa yare enye common because yes eye enhaban na omowie no efa kese na gina enhaban no so aha Inti mumye nyai enhaban no emma moa enwe enya inti mumma yenso yenum enuro no enhaban no na haban any side effect ahaban any how bia ya de brenipa inti mumye num ye enhaban ne no ena nyankopon de ma bibifo yo me wo ba ku bi nso a me de beka akomayade no ho akomayade no nso se ebia wonyanya odwan nchene no wonso ehaw pa ehaw ebia wachina bi kura wo ho America o Germany o Canada ebia wo US na ehwe onye bi wo ho de obeya nse obepe kube ya ye wie ya kube ya ye duadua na afiafie mu a ye bobo wo trago so ya ye to wi ya kube no babia nani no wo no ana babia esodua no so no wo wai ho kakra bi a mesra mo se obepa pedie ka kire de wo tokube no wo no ho no se wo pedie nsuo wom wo kasa obehu de obeyi ama wo wo pedie nsuo wom de ye pechepeche na aduane maamu no wo kwa bo babia esodua no so no eho na ifita eho no gregre obi wo ho mfa nse ni gregre no te se bese yefita faseka yi sa gregre no upekura to ni bebre na yi sa gregre no eno kura de e ma yaw no ba fom ntempa sa kube egregre no wo de wo nam ho a enye nwono wo sede yi gregre no nko ade enye nwono kwasa ya na ensoso eyenkete enti wo yi a wo hwa akabiwe we men kire se anopa we dodo se dabi wo de wo fele se wo bewe bia no wa wibi se wo wi na anopa kopima nwumra wo bo se yaw no abafom pa enti no betimi atekiu akọ animu ansa na ebia se odwan kene no wo hwehwe a wakọ akonya eye very good obi anyusu aha enti ne akomayade de no babia yede ebesie no na ye waduro ba konso a eno so ye de bema abatan no tete woni ye nananom ye enne
akrache semunti ajaja ye nuro nti ye beba eno nso so man vera we dia me de be ma aha de aka no woto mami nti bi nsa anwe na we obi a de ba wa outside ai me anwe na ahaban ye dure ye nya ma enwane mponche nko anwe ye be wi anya yaresa ne bi yo man vera enne de etosu mienu a ye de be ma ahwefo eye doma esun doma na esun boma na esun yes edine se ye wo doma ene ye wo ojama ene ye wo aboma gu akire enyu aha nte wo ho but we no eye doma okay ebinu nso ka no odoma enti de wo behunu bia wo screen yi so meso na bai ne be mo ahu adukura na se duakura me pa akire emsa hwefo mo hu se wonnim nso a ubisa wonana abirwa na wo maame peni bia obekire eye doma no wo de sekan ebo ho a ensu fitaa bi efri mu ba te se nofusuo wo hu nofusuo da na otimi hu kan ye ai de enkomo aye ba bedie no efa nofo ho etira me de nofusuo eye ho mfanto ho no bosofo ni e ai se be ma de be ma ntwa nofo ana wukunu de watwa nofo ukunu atwa nofo mpo de minimbo ayo be ma ntwa nofo a onyamfie mienu anu atwa se onyanya 15 to 18 ekwa no asa ahase anom bio mono ma de bon kwakwa aha nti wonom a eye 2 years no I could live 15 to 18 no asa ahase ene wobenom akopem da nyankopon befrew ede na wom no for de enema ewom dɔɔso wonim sɛ ehwehwɛmu am ye hu sɛ no for enuane nuro ye wo wiase mu nyina ebi wo no fom no fusuom vitamin bia ni wiase mu abi ni no fusuom nti eno de eye very very good enti wo to you no botai be ntina de no manu fo no wanyire dru say botai be na de manu no for ne de one eye niema mienu nti ne no fo one enuane nuro ewo mu no eye one factor ena no fo nso etise abura se abura ukoso a esane de bia enweda but wo jai to ho be afi ba ko a bo se ensuo mam bio sa na no fo nso tie no fo no ukoso a no ma de bia obenum no bo se ensuo na eba no enhye da ma bibre but wo bete enkyene enka ewum etu wo te sa enkyene nka na che se vitamins no ene mineral ayi no ena eba no nti wo so wo mene ni nyina ekowiem mu feeling oh you very very good I didn't na emema nkwa na me ma de omonum oba de ukonom ede na wo be ma no fumu a ukọ akonom ensuo bia enim ukonom ayeden na nyedua na mu de nya no bi na medi tie we no ensuo firi mu ba menya enuane nuro a mepe bia no menya no wo eye oba no no fusuo num ana no funum but me de no yasili ano ensuo bia enim enti ede enuane nuro na abenya firi nyankopon anye ne saa enti no se mo de ne ennom enti mo me ennom oh no for e wo bible mu wo de yewia me ma munyini na mufu abadwese nyina munum no for de enti na bible abribia wo de nufusuo mema mu akotena asase anufusuo ene wo ayemu ma enti nufusuo de eye pa ena esa ma atenka emma ase agro eye de e wo mpaso yes aha ayese wo botwene na dawuro ne nammu aha dawuro no enimu a obetimi abotwene bat enye wo de aha etise wa fidie ya wo bo no wo dan mu se tutors no ejai ba edwom no bebo bat wonte ne de aha entise wo yire wo keto akola ni ade na no akora ni no breastfeed akora ni nyana ho no de edipend be ma bia ai
Dey depend be ma bi. Oh, eno so ye. Saa. Na se wo no ba, mu didi ase nye bone. Me say me ba ba mu a. Me ko me krom bia obe 19 years. Oni nanu Me nom da bi nye nofo. Oni de watwa. Se me se onya 2 years a wutwa. Onya 15 to 18 a no asa ahya ase anom bio kopim da obewu. Aha, nti ono de me ne didie. Eti wosu ano se me ne nom nofo ba ko ase bone bia anim. Enti se be ma bi wo ho na bia na yire ni enufu a. Na yire ni nofo a, nofu nsu a. Eno ho aduro ne ye be kire yi. Na make se bia ho aduro so nufu na ayen wa wo wi ayen ketenkete e bi edimu anu. Eno nti na me se etese abura. Ukoso anum a unum ne de bia nsuo bam. Yo. Abura otoa de bia oto nsuo wumu a. Na untim. Unya den. Untim. Dabi. Na wante play. Wo de ukoso asa. Se no nti na no ano no wo de etua so no wo twe ni nyina na je se wo tim no. Wo twe ni nyina wo tim. O de boso fo yen ko ya so na de me jawa be. Yo, ene saa edua ye frɛ no doma no emse tete ho no na oba wo a ye de ye abeduru ema no na ye nananom ye because of nofusu a omopɛ e de ama enkola no enu nti na no omo ye saa ne ema no na saa duro we ebia wo bia wo ye se no nofu ensuo nim ye nko to hwan nuani abai emfa ma emfa so bia ni so pe dua ye frɛ no doma why na bana ni bi why na bana na pa be opɛ kura tete na haban kakra ka ho ne pa be fa guso noa si ana wa be no wudi we bi be ka ho wo so ne so ye na beduro fama no no oni saa nkwan no woto ho a ne nufu nsuo ebe so ne saa ena na ba no nso wotete ne bebre a waye we abeduru ama no no watete na ba no na ba ne nie emse cameraman abaso yie omo ati ahwefo be hu ne yie aha eti na ba no nso wotete ne bebre saa na no wa wode abegu abewadurom na wasi sima ne mfe ye nhwane ho dabi ye nhwane ho wode aba no wo ba tete ne sei wo tete bedru aha te se de wo tete kwa nsusu ano no watete onse nsuo na meka se nofu nsuo no ewie so watale mu abeka aha yo nti saa netie we mesra mo enye poison eye pa me kura me tetewe adokwa nofu nsuo ohun enye poison me wi amatiefu ahun se eye enwuna na enye nwunu utumi wibi o enye nwunu usuro you can say be mensu aba on fu mu nti na on pese yo nti ahwefo otiti ni se ya amane nko nanim kakra fagu wadurum nesi usi ahata ewu asasi opekura hu so obanche kokko no obedi a sabigum se aduane no obedi obetumi asa ebi agu nanim opekura obetumi asa no wo we ne saa banvera saade wetete ho no ne nananom obi wo ho a sebe na wako ato na akora ne de etiase owo ho etimi titi wei bebre ne de ama oba wonwoye ana de wawo kora no fusuo no enim num no etimi tete eye de ma no ema no fusuo ba no no fumum ye de akora no ma no ma ne tete nte se de won na wo no nti sadro we eye very very good eye pa nti obi an try oba mfanse wawo na wuni nufusuo enko ha wo hom ma wukunu nko boka enko totototo hwan enuane mempese me bobodi ama company bi akase bi am ese na dwuma but emmoka nko ye sad na bra dua we esi wo mfikire ye noma na edie ebre enoma di pa babiesie bia se bre pebu se noma eguso ya wo mudie nti eno nso no na waka wi ma membise wi won say so ba bi wo no wo a fancy be ye wawo na bi o makura ne no for wi obi timi no bi 2 years
be 2.5 years. We jay no be 1 year. After no funzoni na eko. Osanyema na ahihye. E den na man basa. Se eno de Nyankopon hihye because se wonyem a na che akwala obenya eba foforo ono so wonyini ye ontimi ni fufuo ontimi ni koko sa abre no nti Nyankopon no aye ne se wonyem ya na nofo no ahya ase ya akese ahya ase ya akese na afi enyo abam na akora no wanya bia nom nti se on se midika ka se etise abura wogya mu nsuo sa na say obi o ha bia mfa so obebu ni sakola obi enufunsuo tumeba. Yes, say eno so signify bibi. On say ensabuo no se be Nyankopon o mamumu mo nsa kwawo. Ubu nsa on say ye wo calculation bi aye timi calculate eye natural family planning. Se bia ubu nsa enna say bi atene de em se nye no ntini ye wa ha. Enti ubu nsa ka bibi a kire wo say awo enso enam kwan so eba. Yes. Ntini nyina ye enema bi a kire wo say awo betimi aba. Ntina nsuo timi ba monofu nsuo monofu no mu. Abai. So ebi oba tan bi ana say opemfo bi to ho betimi awi bi saa. Obra mfa hwenka ho. Oh, wo wi bi a nsuo beba onofu mu. Eno de ye ntina me ka se tete ho no. So oba bi koto a e ka so bi akon ato a bi ana se bi o ka fracha. Bi a on fine me the my Honda Matias ba bi a on fine nyaduane bi a. No akwa kwotete ni say no de abana bebu nsu no awohoro ho wote ho no de bi ato num na wo we ebeye. Yes, ebeye. De hia se be ko yem. E ko yem pe. No. Yes. Eti obi wo ho a ebi an se me di bi ma wa so wonwie. Obi wo ho a bi na bibi ne mono no ya na no we ye ne den. But ebeye process na na ye defa enema kakra bi mu hata ye ya na aye simple amano. Okay. That's it. I see. Nti enne de ye de be ma ahwefo eno no. Ye won ne spiritual side ana. Oh, there be in spiritual side bia. But sa when the ese jama haban o. Yes, enu jama esepa. Enu jama haban esepa. But difference are wo kan yet me de o jama haban. Abe. Enu no na ibi na esisi abe ho no. Yet me de yes. Emeya. Enu ye friend emeya. Yet me de yes. Yes. Enu no na wo ye abedru ana bimka na bemudru. Enu de enya haban baako. On se tete woro ba wo ya na wahihye kama na nikuna sa abuatum na fofora san aba because ne epe ayi nti ye ne epe dom o tete wo ne epe dom pa ne kura still ye epe dom eti na wo bisa me se ese ojama ahaban de ubemhu se ana ebemu ohun se we ye doma ena we nso ye ojama ne din se ena na haban no nso ese we no ubu a on se nsu fitaa bi firi ayi emuba enti difference wo mu no ena ojama nso de eni nsu fitaa bi a wo enti difference wo mu no enti ojama no nso em se video bia ya na metu ahwefo efo se ojama no wo yo ba mesro wo benya enkabosumi bia ma ojama enwura wo nipaduam no abi nom na yenton sao yenton ojama edna se emfikyire wo fa mfikyire ba bia ojama abu ensuo ho abu be pese me hu se ojama wo se wo se nkabosumi bi ko ye nipaduam yes den wo nipaduam ojama ye dua bia enema ewu mu no ekum bacteria enti ojama ensuo bia etene ya ojama si hu bia no wonnom sansuo na yade bia ni ho ewum okay ana muwa bia ni ho a ewum enti green ne yentete ana ase de edwan no ada no me kire me di ka kire ye videos bebre mu se wotete de emono no
na ase no bo se ebia moamoa te se na ntwibini gugu ase no no asesa eno nso ebia aka ho na misa kire se no apenunum nunum aka ho eye pa wo ba wo benya kora wo no an kese a wo dware wie ahwie bi fa hohoro ahemfie ho ebema bacteria bia wa ahemfie ho bia no obewu nti ojama eye very very hwetete wono on se ye de fufuo siso a ne akobu ojama haban ne de abegu so you could the good ade no much yes no musa e di bia gu so wo hu nti so wanum bi kura wo maame indirectly no o ma di bi ko mu enso ne yaga ni nyina di ene no ene ene nti mumiensa mfa ya bibiduro no enye adwuma yehwe nufunso yi de ya wo kire yi mfa sese obi ni ha obi ni Ghana no ebi abro ni kroma ya kwan be no be fa so obi nya oh ena me ka no yetimi esi nti e ba wo na be ya na se enipa no sami number eguso enipa no frɛ nana ebi kura me hwɛ no me nhunu ma confuse me nhu se de ebesi aya mitimi ye na ma package ne kama na me de asende me de post ni pakro aha ye de bebre no bebre post pen nti no de anya den aha obi kura wo hɔ a aduro na si ni mfikire ba obetimi asa afro nana wada o ma ebi si mi mfikire nso me de me pese wa na wo ye eno sebe enipa nti na enipa ewo wiase ye betimi aye na kama na waba abeje ayefo na chese enuro ni mienu aye kire ye no eye akomayare ne nufunsuo de na ha na ebre ma ye kwan emaye de asi wonti bibia se a osonfo na mbada so frɛ no obekirikire mu ede ama yakra mo